Ɛnɛ ɛyɛ wo nana, yɛn nyinaa yɛ nana, yɛn wura tumfoɔ, ɛnɛ yɛ n'awoda. Kwabena me Akwasi me nka no kɛse. Ɛdeɛ na wo se akyerɛ wo nana? Ɔpem soɔ. Na ma ɔmo ha. Me yɛ asase tumfoɔ sɛ kyɛtɔ so mmienu. Me deɛ ɔyɛ ma asase so Yesu. Meba asase so Yesu a Nyame ɛde n'akyɛ me ɛne Santehene. Firi sɛ abere bi a mepagya biara ɛnam no so ɛna menya mpagya. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa nie, ɛso na nsuo baabi a waa na mɛgya ama ɛne deɛ me a medi wasɔ me mu bɛyɛ mfirihyia 16. Ɔpem sɛ soɔ. Ɔmo ankasa sika no ɛna wapagya me a babɛdua. Nti me deɛ, sɛ Yesu bi wɔ baabi a yɛka ne ho asɛm, me deɛ me sa na m'ani agye sɛ wanya mfirihyia 76 na ne ho ɔden te sɛ deɛ wanya mfirihyia 20. Ɛkyerɛ sɛ ɛne papa a ɛwɔ ne mu a wɔsɛ ne nananom ɛnya masoɔ ɛwɔ ɛna Otumfoɔ Nyankopɔn ahoɔden soronko a ɔde ama ne Ɔpem soɔ. bɛsan yɛ ho abena kɔ akyiri ba so. Santehene yɛ fapem kɛseɛ ma aban bi a aba bia aban dwumadie biara a wɔbɛhyehyɛ ɛfa sikasɛm ne Ghana nkanso. Santehene ama mu a ɛnyɛ yie. Nti ɔyɛ Ghana agyapadeɛ. Yɛ yɛde Nyankopɔn ase sɛ ɛnɛ da yi wɔde aka no nam na ɛyɛ Santema ahoɔho a ɛyɛ anigyeɛ sɛ yɛdeɛ yɛwɔ deɛ Nyame ahyehyɛ wɔde adom yɛn. Ɔno ma yɛ Santefoɔ deɛ yɛyɛ soronko firi nnipa nyinaa mu. Ebia meka sɛ Nyankopɔn bɔɔ Israel ni na ɔkɔ Amerika ni owie bɛbɔɔ Asantene ansa na ɔkɔ akɔbɔ Britain buroni. Zuba zuba. Ɔde Santehene pie ano. Nti Santefoɔ deɛ, yɛ nnipa soronko pa na yɛfa pem ne sɛ yɛn mpaebɔ nyinaa ne sɛ Otumfoɔ Nyankopɔn ɛna kyɛ ahoɔden na ɔkyɛ mpa ɔma yɛ wura nkwantenten na ɔma no ahoɔden Amen. na ne dwuma so a ɔdi ma ne nananom Santeman ne Ghana man no, ɔma no nimdeɛ, ɔma no hunumu bebree na ne nipa a yɛn mu bi yɛnya no, yɛn nuanom, yɛn nuanom a ɛdi akyire so ɛbɛnya ne so mfa so. Sante de ne nsa ka wo nsa sɛ akɔ akɔdi dwuma a, saa na wɔtwe no ɛkɔ pɔmpɔ. Wokɔtɔn adeɛ koraa na wosi Asantehene nsɛm a, saa na wɔtwe no yɛtɔ paa. Nyame de biribi soronko adua no mu. Yɛne sɔ na yɛne gye sɛ Nyame de akyɛdeɛ kɛseɛ saa ɛde ama Asanteman ne Sante. Kezuba, awia yi yɛbɛda wase na nso Nyame nhyira wo. Na wodeɛ menim sɛ deɛ waka yi no ɛnsi hɔ asane sɛ wokɔ so, wogu so a ɛɛsom Asantema, wogu so a ɛsom Ghana man. Nti wo koraa wo deɛ ne deɛ yɛ continuous a menim sɛ Me dwuma no deɛ ma no yɛ sonko sɛ obiara yɛ aban krakye ba, me meyɛ Santehene aban krakye. Wo Saa sɛ Santehene na sɛ wei na mepɛ. Wei na mepɛ, Kwasi Buadi. Pɛ dwuma no ma no. Nti me deɛ no masodie no so. Nti megu so ɛresom kɔpem tam a mɛsɔ me wura ni. Ɛnyɛ nwanwa sɛ wo dwumadi a wodi no mpo, Kumasefoɔ nyinaa hu sɛ ɛmfa wo ne baabi ɛfa koraa nipa no gyina wobɔ wɔ dwuma. Nsa kɛseɛ bi kura mu na menim sɛ wo nso wondi yɛn wura hwammɔ da. Me nso meda ase. Nyame nhyira wo paa.